Yo, Ghanafoɔ, ɛkyerɛkyerɛ obi biara ɛba Adepa TV so. Na saa mmerɛ yi, yɛn nsa ka Big Akwes ne yere. Ah, yɛne no ɛba bɛdidi nkɔmmɔ saa mmerɛ yi. Maame, mpakyɛ ne frɛ wo sɛn? Pakyɛ, mede Akosua Foluwa. Akosua Foluwa. Foluwa. Akosua Foluwa na ɛne no ɛba bɛtwe nkɔmmɔ. Wo kunu ne Big Akwes? Pakyɛ, ae. Ɛberɛ bɛn na ɔwaree wo? Pakyɛ, ɔnyɛɛ me ho adeɛ baa me ne no awo. Oh, okay. Meka no yie sɛ, ɛdeɛn nsɛm na ɛha wo a wopɛ sɛ wode to dwa? Fa to ɛhwɛfoɔ anim. Nsɛm deɛ bebree ha me kwa. Wohwɛ akwadaa yi a ɔsi me so yi a, me ne Big Akwesi na ɛwoeɛ. Na me ne Big Akwesi tenaa, me ne no tena foforɔ no, ɛdii bɛyɛ 3 months na menyem akwadaa yi. Nti na me ne no ara na ɛte na mede ne gyaa hɔ baa me maame mo wɔ Nkɔkɔɔ. Mante ne nka bie mu ara da. Ɔma ne me, ɔnhwɛ me, ɔnyɛ me hwee. Nti ɛma me frɛɛ Akorɔbɛto de asɛm no too n'anim. Mede asɛm no too n'anim na ɔfrɛɛ Big Akwesi wɔ phone so bisa ne sɛ, ɔno na ɔne obi nyem wɔ Nkɔkɔɔ ne sei ne sei ne sei. Ɛna ɔse ae. Nti Akorɔbɛto de n'ano kɔtoo mu no, ne kyɛ sɛ ɛyɛ sɛ ɔma ne me. Na ɔma ne me 100 cedis. 100 cedis n'akyi no, mante ne nka bie mu da. Metee ne nka ne ma wo. Ma wo foforɔ adi ma ba fie. Ɛna me maame frɛ ne sɛ ma wo. Na ɔsɛnde 100 cedis. Yɛante ne nka bie mu da. Mɛdidi o, mɛnum o, mɛhyɛ o, akwadaa no bɛhyɛ o, bɛdidi o, ɔbɛnum o, ne nyinaa yɛ me maame. Nti ɔbaa ha no, ɛma me ne me maame mu tu anama kɔ Royal TV. Yɛkɔɔyɛ no, na ɔhyɛ inside. Nti yɛsoma obi sɛ ɔnkɔfrɛ ne mmla. Nti ka ne yɛde asɛm no rekɔto manager no, yɛankɔto no. Ɛna obi frɛ Big Akwesi ne baeɛ. Nti ɔbaeɛ no, onipa ko ne baeɛ na ɔse Big Akwesi ni hɔ. Nti ɔfrɛ me phone sɛ yɛnhyia no. Nti yɛhyia no no, ɛne yɛne ne kekaeɛ a. Ɛna ɔse saa deɛ a yɛnkɔ no ɔbɛba. Ɔbɛgya yɛ kwan si Kɔkɔɔ station a yɛba Nkɔkɔɔ. Ɛna ɔmaa me 100 cedis. Me ne me maame ne me wɔfa na ɛkɔɔeɛ. Ɛna ɔmaa 100 cedis yɛmfa mfa kaa na ɔbɛba. Ɛdii bɛyɛ 4 months ɛkɔ 5 months na ɔmaa ha da. Nti ɛkɔ bɛyɛ 6 months no mu na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ no, ne yɛmaa no Mepakyɛ akonnwa. Sɛ abɛtoa so no, ɛfiri sɛ wowoeɛ, ɛyi wo firi hospital no de baa fie no, wamma mehwɛ abɔfra no? Wansi ha da. Nso ɔbaa kurom ha bɛyɛ program wɔ Boɔba FM. Mefrɛ no, ɔkyɛ me sɛ ɔwɔ Accra nso me namfo no bi kɔhuu ne bɛbɔɔ me amanneɛ. Wansi hɔ da. Wamehu sɛ ɔyɛ kɔkɔɔ anaa tuntum kɔpem sɛ yɛkɔɔ hɔ Royal TV hɔ a ɔde hu akwadaa no. Na ɔse yɛ mmla no ɔbɛba ha. Nti ɔbaeɛ no, ɛna me maame bisaa ne sɛ adɛn na ɔyɛ saa na ɔbɔɔ n'amanneɛ nyinaa. Ne maame kyɛ ne sɛ ka a ɔbɔ wabɔɔ me ho sisi a mewɔ yi ɛyɛ 15 million. Eti 15 million n'akyi no, ɔne onipa na ɔne ne nam a ɔde ne baeɛ yɛ Twɔn. Twɔn na ɔne ne baeɛ. Asɛm a ɔka kyerɛɛ Twɔn ne sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛgu m'anim ase nti na wagye ano yɛ sɛ ɔtua 15 million nka ɔno deɛ ɔntua. Ɔwɔ ha a mɛka, mensuro no because m'ani abere paa na mɛkasa no. Eti ɔkaa saa no, ɛna me maame mu tu agya nti me maame mu tu agya na me wɔfa baeɛ sɛ wabu me kwasea one. Ɔne me nyem yɛ wamehu abusuani biara. Deɛ ɛtɔ so mmienu, wamɛka hwee ankyerɛ obiara. Eti waba deɛ yɛgye no kwasea buo Schnapp baako ɛna 1 million. Ɛna ɔso ɔnya 1 million, ne sika kita no yɛ 50 cedis na ɔde Schnapp baako too so. Ɛna me wɔfa mu soo mu. Ɔkɔ aba bɛtua wɔ 15 million bɛsi nnɛ. Me ba no anya 5 years. Bisa me ba no koraa sɛ nyɛ TV so na onim sɛ ne papa ni a, ɔno koraa ohu ne papa no obɛhu nana. Onim no, onni father love bi ama ne papa no because ɔncare about ne ba no. Enti no, mede too me papa ni na me papa frɛ. Nti me papa frɛ no na me papa saa deɛ a onim maame bi a yɛfrɛ no Mama Efe wɔ Nhyira FM nti yɛnkɔ hɔ. Nti yɛkɔɔ hɔ no, ɛna ɔmo frɛ no phone so. Ɔmo frɛ no koraa na wada na ɔsɛ ɔwɔ Accra. Na ɔmo bisa no sɛ ɔbɛba da. Me de ɔsɛ ɔbɛba Saturday. Maame no se yɛnkɔ na Monday yɛmmra. Yɛkɔɔ Monday no, ɛna yɛne ne nyinaa bɛhyiaeɛ. Mama Efe wɔ hɔ bi. Yɛabɔ dwa yɛtew. Yɛbisa no sɛ akwadaa no yɛ ne ba. Ɔsɛ akwadaa no nyɛ ne ba three times. Ɛna afei yɛbisa no sɛ akwadaa no watu ne din. Ɔsɛ wɔntu ne din. Obi a ɔsɛ akwadaa no nyɛ ɔbaa no, ɛyɛ dɛn na ɔsɛ wobɛtu ne din? Ɛna wogyee date a 28 February ɛna wosɛ wobɛtu akwadaa no din. Ɛne yɛbɛhyehyɛ ne ɛho a yɛsɛ yɛbɛto akwadaa no din. Yɛkɔgye me maame adamfo bi tɔn nsa, yɛkɔgye nsa ɛyɛ biribiara ɛne MC sika a ɔde sɛne yɛ gyama 200 cedis. Mepakyɛ o, ansa na wɔbɛtoa so no, ɔkaa sɛ ɔbɛto abɔfra no din no, kɔ ɔyɛ ho adeɛ aka ho anaa? Mepakyɛ, ɔso wɔnyɛ. Nti sika a ɔde sɛnde yɛ koraa yɛ 200 cedis gyama yɛmfa ntɔ akwadaa no ataadeɛ. Na da no duru hɔ ɔbɛba. In fact, na ɛyɛ awerɛhoɔ. Meyɛ invite kyekyɛɛyɛ ɔbaatan ama wo meni sika o, me maame amɔdemmɔ ne me papa mɔmɔdemmɔ. Meyɛ invite kyekyɛɛyɛ ma obiara bi. Wode bɛto abɔfra no din? Bɛto abɔfra no din. Menim sɛ me kunu bɛba na nka wate m'anim. Afei mekɔ de yɛkɔ asɔre, yɛde akwadaa no kɔ asɔre, ɛkɔyɛ biribi wɔ asɔre no, yɛba refreshment na se wɔ Star Boat, Nkɔkɔɔ Star Boat. Afei deɛ yɛbaeɛ a, Mebaeɛ kaa no si hɔ no mese ma wo maba ɔse wo kunu deɛ wamma o na ne wɔfa mo ne ne nua maame bi na ɛbaeɛ. Na mese oh obi a obiara nim se Kwasi bɛba na afei deɛ papa no asɛm a ɔbɛka ne se Bega Kwesi atu kwan ɔnni hɔ. Nso me ne obi adi kan aka kyerɛ me sɛ ɔwɔ Kumase ba no ɔmma. Nti ɔbaeɛ na yɛtu akwadaa no de nsa nyina yɛkɔfiriiɛ. Akwadaa no anya 5 years nsa crate no gu so si hɔ bɛsi nnɛ ɛsi efie ha se mekasa yi. Esi hɔ a ne wura sɛ ɔde me rekɔ court. Ne wura no yɛbɛma no 5 million, yɛntua ne ka a ɔsɛ ɔde me rekɔ court. Nsa ɛwɔ nsa na akɔ firi yɛ no. Nsa na mekɔ firi yɛ no. Ɛnam nyina yɛfiri yɛ. Yɛde ka a yɛsɛ yɛde yɛ kɔ court 5 years ni. Na sɛ ɔde obi ka 5 years ni na wontwia yɛ ɔde ho bɛkyɛ wo. Ɔmfa ho nkyɛ wo da. Nti ɔsɛ ɔde me kɔ court. Eti sɛ Big Akwesi no wɔ hɔ na ɔte me kasa sɛ me kasa a, nkurɔfoɔ no nsa no ɛyɛ nsa 5 million nam 4 million ne wura sɛ ɔgye ne sika. Ɛnyɛ sa yɛde me kɔ court. Mepakyɛw, Big Akwesi na kaa sɛ kɔfiri saa nsa ne saa nɔɔma nɔɔma no anaa? Anaasɛ woana wode wo pɛ kɔfiri yɛ? Sɛ ɛsiane se wamfa sika ama me sɛ yɛtu akwadaa din ɛnyɛ de yɛkyekyɛ nsa nom. Ɔnam ɔkɔ program bebree. Nti ɛnyɛ de a wobɛkyɛ nsa wobɛkyɛ adeɛ. Eti no woma 200 cedis yɛmfa nto akwadaa din ma no nyɛ yie. Adeɛ no so yɛkyerɛ wo sɛ yɛyɛ no kɛseɛ ama no ayie. Wotumi tu obi de ne baeɛ. Sɛ ɔbaeɛ no ɔbaeɛ wammɛhu sɛ yɛyɛ no ketewa. Ohun sɛ yɛyɛ yɛbɔ ka sɛ ɛyɛ adeɛ no. Eti mekɔfiri yɛ. Ɔpɛ ɔmpɛ koraa makɔfiri. Nti ɛsɛ sɛ wobɛtwi aka. Good. Mepɛ sɛ mbisa sɛ ɛberɛ a woyɛ ɔkaa sɛ mmɔtɔ abɔfra no dini no, wo ne tena ase ɛplanee sɛ ebi a yɛbɛyɛ sei, yɛbɛ akɔtɔ wei, yɛbɛfa wo ne tena ase ɛplanee saa deɛ no anaa anaasɛ woana de wo pɛ ɛyɛ nhyehyɛeɛ no? Mepaakyɛw, ɔkaa sɛ ɔbɛtu kwan nti yɛnyɛ biribi ɔba ɔbɛba bɛtua biribiara. Nti ɔyɛ aware se ɔno na ɛmaa ɔda sɛ yɛmfa nyɛ biribiara nti ɛka ne deɛ ɛda hɔ ɛtwɛn no. Ne wura sɛ ɔde no rekɔ court nti ɔmmra mɛtua sika no. Ɛno akyi no, ɛnyɛ hwee ɔbaa a ɔpɛ okunu aka ma meyɛ gyimifoɔ. Wofrɛ me ɔmmra wo nneɛma yɛ fi. Meba a osi di dwa. Ebi wɔ koraa me mese me nkɔkorɔ tumi frɛ me papa phone saa ɛsɛ wafrɛ me na mese me mma ne wo bo afu gigigigi mese me ma ne ɛnyɛ hwee ne mekɔ mekɔ a madi me dwa mepɛ me kunu nti na wobɛba ne ma no adwa no me ne wo te sɛdeɛ ɔbaa ne okunu te a meyɛ biribiara ma wo. Eti mewɔ hɔ no mano aduane awie na wo se wokɔ ayie. Eti wo so wokɔ ayie na mekyerɛ wo se ɛne ɔbɛba ne mano aduane nti no ɔmo ɔno nso n'aduane a ɔpɛ yɛ mo. Ɛne me noa aduane no sii hɔ. Eti mewɔ hɔ na ɔfrɛ me phone so se ne me papa nso adi kan aka kyerɛ me se ɔreba ayie wɔ Kumase. N'adamfo bi papa wu nti ɔmo ba ayie no wɔ Kumase. Ɛne Kwasi nso se n'adamfo papa ɔno nso rekɔ ayie no bi. Eti mewɔ hɔ na Kwasi frɛ me se Akosua na wo papa wɛn? Na mese saa da no na na Mercy Asiedu ɛrewale ɛwɔ Kumase. Eti ɔhɔ na ɔfrɛ me sɛ Akosua wo papa na mese me papa wɔ Accra na ɔsɛ agya na mese agya deɛ ɔyɛ me maame kunu. Ɛna ɔse ɛna ɔse makɔhyia papa bi wɔ Accra tena ase. Makɔhyia papa bi wɔ Kumase. Deɛ papa no de ayɛ me yɛ sɛ atwɛdeɛ me papa so nim na amanfoɔ na ɛpatapataeɛ ɛna ɔgyaa ne mu. Eti me kora ma me bo fu me papa se asɛm no ba ɛwɔ ani akyire. Agya momo di akyire akɔka asɛm na asɛm no ayɛ yie adɛn nti na wosan kɔ sɛɛ no. Eti na mekɔ no nti emu na mefiri baeɛ na menyem me ba n'akyi na menim sɛ menyem. Nti mebaeɛ na me ho yɛ me basabasa. Mepakyɛ o, eh, apart from ba na wo saa, wo ne bɛga hɔ saa nyem? Me saa ne no nyem yɛ. Eti mefrɛ na mese Kwasi menyem na ɔse menwo na mese me wo kaa sɛ magyi me wahu. Deɛ ɔde yɛɛ me first ka me maame bɛku me, menwo da. Eti sɛne me sika na menkɔyi na ɔsɛne me 2 million sɛ memfa nkɔtɔ aduro na menyi. Ɔno na sɛne me sika no sɛ memfa nkɔtɔ aduro na menyi. Ɛna mede kɔtɔ aduro na meyiiɛ. Because na menim se me ne no wɔ bɛsan de deɛ ɔde yɛɛ me no ayɛ me bio. Wo na afiri saa anaasɛ wo adwene a wodwene saa? Me na ɔka kyerɛ me sɛ menwo na mese sɛ ɔpɛ sɛ mewo ɔnyɛ me ho adeɛ ɛna ɔno nso sɛ ɔnyɛ ready. Ɛna mekyerɛ no sɛ deɛ ɔde yɛɛ me ɔbɛsan de bi ayɛ me so me maame deɛ sɛ me maame ɔyare no ɔnni ahoɔden te sɛ first a ɔbɛkɔ bla ma madi. Eti no saa adwuma no deɛ menyɛ bio. Eti saa deɛ a ɔfee sɛ ɔpɛ sɛ mewo ɔmmɛyɛ me ho adeɛ ɔntumi deɛ a ɔnsɛne me sika no menyi. Eti ɔno nso nyɛ ready sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ nti na ɔsɛne me sika na me nso meyiiɛ. Eti meyii nyinsɛn no to guiɛ. Ɛfiri hɔ na mesee, sɛ ɔnim sɛ ɔnyɛ me ho adeɛ a, ɛneɛ Kumasi wɔ memma hɔ bio. Ɛna ɔno nso see, sɛ memma ɛma ne ne me nna deɛ a, ɛneɛ me nso akwadaa no ɔnhwɛ ne sɛdeɛ mepɛ. Sɛ since a ɔkaa sɛ ɔmma no wɔ Kumasi deɛ a neɛ ɔnhwɛ abɔfra no bio no, sɛ ɛkwan bɛn na ɔfa so ɔtumi boa wo na moatumi hwɛ abɔfra no? Paatwɔ me ara na mehwɛ no. Drink, metɔn drink ne pure water na wɔde kɔ akyi no bi, mede si faako baabi a me maame tɔn adeɛ. Ɛno koraa mekɔfiri na ayɛ me ka akwadaa no nti because yɛamfa efie aduane anhyɛ no, konkom aduane na yɛde hyɛɛ no. Nti no ɛno nti ɛma mebɔ ka, mekɔfiri obi adeɛ a na ayɛ me ka. Wei a meka sɛ mede nkurɔfoɔ drink ka papa, ɛkɔ almost 10 million akwadaa no nti, mentumi ntua. Ɛyɛ me ka, mekɔfiri obi adeɛ a ne madi because mentumi. One koraa, ɛyɛ sɛ dan a meda mu no koraa, wo na ɛyɛ sɛ wo rent dan no ma me. Akwadaa no ɔte obi nkyɛn o. Mede no akɔtena obi nkyɛn because m'adwuma a meyɛ no nti no, mentumi nhwɛ no. Eti mede no akɔtena me me nana, me maame nua baako nkyɛn, ɔno na ɛhwɛ no ma me. Mepɔn anadwo 2 ne 1. Sɛ ka wohwɛ wo ba no a, ka mempɔn saa time no mfa no nkɔma me maame nua. Ka ɛyɛ sɛ me na mehwɛ akwadaa no. Because me nya time, me so mankɔ bla yɛ nni. Me so me maame ho mfa no. Woba yɛ ebi ase yɛyɛ adwuma yi wɔ ha yi o. Ɛne se yɛafa nkwadaa nti no, me maame nua no nso hwɛ sɛdeɛ akwadaa no, mede ne hyɛ m'akyi antontom, wɔn nso ni agye no ato hospital, ɛna ɔno nso abɛfa no. Eti metɔn adeɛ kora no menya sika, ɛsɛ mede sika no nyinaa kɔma wɔn. Menni sika. Ɛdan a mete mu kora, rent aso a ɛsɛ metua 5.5, mentumi ntua. Ɛsiane sɛ wonhwɛ me nti, wohwɛ me na woyɛ deɛ akwadaa no pɛ ma me a, nka wei nyinaa ɛmma. Wonhwɛ no. Wohwɛ na nka akwadaa no kora nyɛ ni, wontɔ ataadeɛ ma no da, wontɔ aduane ma no, wontɔ aduane ma no nni, sika a ɔde bɛkɔ sukuu, ataadeɛ, mpaboa, biribiara wontɔ, ne nyinaa mmea. Mmea kuro yi a, ɛna me nso nyɛ wo nti na mebɛdi w'akyi akɔyɛ me ho basabasa. Nti wawo ba no deɛ, ɛsɛ wohwɛ wo ba no. Na me nso, me me deɛ ɔnhwɛ me a, menni problem. Me deɛ me maame wɔ, mɛdidi wɔ me maame hɔ. By ne ba no deɛ, ɛyɛ sɛ ɔhwɛ no. Good. Me nua baa, ma memmisa wo sɛ, since a ɔkaa sɛ womma no nkyɛn wɔ Kumasi nti ɔnhwɛ abɔfra no, Eh, sukuu mu ne hwɛ mu ne saa, ɛkɔ sɛn? Sukuu ne deɛ, ɛfiri sɛ mede akwadaa no kɔ sukuu mu, sukuu eh, sika two times pɛ na wasɛnde. First, ɔdi kan sɛ ɛsɛnde 300 cedis. One month ago na wasɛnde 200 cedis bɛsi nnɛ. Na sɛ wode akwadaa kɔ sukuu eh, 5 years na wosɛnde sika 500 cedis, ɛbɛtumi ayɛ yie. Na sɛ abɔfra no ne school fees wotua sɛ a month? Ɔtua 2.250. Term no anaasɛ? Term. Okay. 2.250. Wotua no saa? Awo saa 8 million da hɔ a yɛntumi ntua. Madam ne kora frɛ me kora mentumi mpeke. Mentumi. Nti ɛno na ɔmo frɛ me wɔ phone so bisa me sɛ akwadaa ne school fees ne yɛyɛ ne den. Awo egu hɔ bebree fiti Easter nim ɛna mebɔɔ director Jones Agyeman amaneɛ ɛsi school fees ne da hɔ 8 million. Efiri hɔ mente ho asɛm bio. Menyɛ sɛ ɔde ma ne menyɛ sɛ ɔyɛ hwee besi nnɛ. Okay. Saa mmerɛ ahwɛfoɔ a mohwɛ yɛ, mogu so a mohwɛ yɛ wɔ Adepa TV so. Na saa mmerɛ yɛn nsa ka ababaawa baako, ɛyɛ Big Akwes, ɔne na wɔ so ɔnya nyɛ ne ho adeɛ nti, ɛwɔ mu sɛ wɔn awo deɛ. Na ɔsɛ Big Akwes nhwɛ no, ɛno na yɛaba ne nkyɛn, nsɛm no ɛretrɛnde, na yɛaba ne nkyɛn pɛ sɛ yɛbɛgye mu nokorɛ paa no, na yɛde brɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ a mogu so a mohwɛ yɛ. Yɛsɛ ɛreba yɛn nuabaa yi so. Me nuabaa, ɛɛ, sɛ Big Akwes ɛyɛ sini adwuma, ɔtwa sini. Ɛhefa na wo meetii no? Ɛkwan bɛn so na wo ne Big Akwes hyiaeɛ? Mepaakyɛw yɛkɔ set bi so wɔ Accra. Ɛwɔ ɛmi sɛ area no me werɛ fi kakra. Ba yɛkɔ set so bi wɔ Accra na meyɛ welfare a menoa aduane ma wɔn. Ɛhɔ na mede huu Big Akwes. Ɛhɔ na mehyia. Ɛkɛ sɛ wɔdwane no ɛdɛ. Ɔdwane ɛdɛ nti na kɔfa saa nkɔmmɔ no baeɛ anaa? Mepaakyɛw me maame yɛ aduane tɔ nti yɛatete wɔ yɛ aduane mu nti na meyɛ bi ma no yɛɛ ne dɛ no. Nti sɛ ɔna wotumi sɛvo ne yie nso. Mepaakyɛw. Okay. Emu ana mofa adamfo? Mepaakyɛw. Oh, okay. Ɛna ɛkɔ ɛkɔ wie ne sɛn? Oh, ɛkɔ wie ne sɛ ɔsɛ me mmra ne nkyɛn wɔ Kumase. Nti na ɔfrɛ me a na menkɔ. Ɔfrɛ me a na menkɔ. Eti emu a ɛna ɔfrɛ me na ɔsɛ me mmra na mekɔɛ. Mekɔ hyia ne first day. Ɛtɔ so bi mekɔ kora metam me maame sika de kɔɛ. Ɛne ne kɔdiiɛ nti saa sika no kora me maame so wɔgye. Wotam wo maame sika ne ne kɔdii? Ae. Ɛdeɛ nti na wotam maame sika? Oh, ɛn deɛ nsɛm bebree. Saa, okay, yɛmfa no mpempan hɔ yi. Ɛna no akyi ɛkɔ wie sɛ maame, bɔ yɛn nkɔmmɔ. Ɛkɔ wie sɛ mekɔ hyia no deɛ ɛtɔ so mmienu. Mekɔ no na eti yɛ madamfo. Nti mekɔ no sɛ ɔmemfa madamfo bi mmerɛ na mede madamfo no nso kɔmaa eti. Kyɛ sɛ meme deɛ ne Big Akwesi, madamfo no deɛ nso eti. Eti mebaeɛ ne kyɛ sɛ mede akwadaa yi na ɛnam na mede ne baa nkɔkɔɔ. Oh, okay. Ɛno no no no. Oh, okay. Nti mɛfa no sɛ ɛɛ sɛ wopɛ sɛ ahwɛfoɔ nyinaa te sɛ aduane na wode serve no ma a wo ne Big Akwesi bɛyɛ adamfoɔ. Oh, okay. Yo, me nua ba, ɛfiri sɛ wo ne Big Akwesi hyiaeɛ ɛtena sɛ motwe mpena na moanante no, ɔkɔ fie, wɔde no akɔkyea abusuafoɔ anaa? Menim n'abusuani biara da. Wonim ne busuani biara? Da. Na ɛhefa na ɔde wo kɔ? Ne fie na ɔde me kɔ. Me nso mankɔto ɔbaa biara wɔ ne fie da. Nti sɛ wonim ɔmaame, wonim ne nua ba, wonim bibiara? Menim obiara da. Nti me ba yi, sɛ ɔsɛ ne maame, sɛ ɔsɛ Big Akwesi nua ba, sɛ ɔsɛ, menim ne nua baa bi nti no, ne papa na menim sɛ ɔsɛ no. Okay. Na ɛhefoɔ na ɔsoma wɔn sɛ wɔmmɔtɔ abɔfra no din? Wɔn a wɔbɛtɔ abɔfra no, wɔn firi he? Mepatwa wɔn firi Kumasi na ɛbaeɛ. Wɔn yɛ n'abusuafoɔ? Ɔse n'abusuafoɔ no, mmaa mmiɛnsa, beema, ɔhene no ka ho nnan. Na ɛberɛ a wɔbaeɛ sɛ wɔbɛtɔ abɔfra no edin no, edin bɛn na wɔde maa abɔfra no? Ɔtoo ne din Christiana. Ɔhene nni sɛɛwaa. Enti mewoo me ba no a na me maame se, wo ba yi deɛ, yɛfrɛ no Tracy. Enti Tre, ɔde Tracy Asamoah, ne papa no din sɔ so ma no yɛ Tracy Asamoah. Nti edin a me ba no ɔde no no. Nti ɔhene nni no deɛ, yɛmfa mfrɛ no. Ah, yo. Ɛɛ, wɔse ne ba no de Tracy. Ɛneɛ ɛɛ yɛn nso yɛwɔ ɛɛ Kumawu deɛ osini ni baako a yɛfrɛ no Tracy Boakye. Nti Tracy, abɔfra yi deɛ ɛɛ sɛ osi osi Big Akwesi ba yi deɛ mesrɛ wo bɔ mmɔden ara sɛ bɛfa no bɛfa no fa no kɔ Kumasi ma yi. Me nua baa yɛntoa nkɔmmɔ yi twe no so. Ɛberɛ a ɔbaa sɛ ɔto ɔbɔfoɔ ama ɔma ba abɛto abɔfra no din no akyi no, ɛdeɛn na ɛkɔ ɛkɔ wieɛ? Ɔblɔkee me line 9 months na ɔmmie da. Enti ɛma mede abufuo kekaa nsɛm a ɛnsɛ sɛ meka. Ɛma me keka nsɛm paa. Ɛsɛ ne ba no deɛ ɛsɛ ɔte n'ani hwɛ no because obiara wo a ɔhwɛ ne ba. Sɛbi kafra kyɛ wowɔ yere koraa mpo na wompɛ sɛ ɔwɔ yere hu se wo ne ma wɔ ɛsɛ ɔte w'ani hwɛ akwadaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a menkɔfrɛ wo ɛmfa problem mma. Enti me deɛ meka sɛ nidie deɛ ɔnii me bia na mebɔ. Wama mabrɛ. Ɛma ne kaa sɛ ɔbɛfrɛ me papa nti sika bi koraa ɔde bɛsɛnde me papa ama number. Enti mewɔ hɔ a na last mehuu sɛ me phone bɛɛle. Enti phone no bɛɛle no a na Me me peke ɛna me kyerɛ no sɛ da hwɛ bi kakra si na ɛfrɛ no na ɔse saa ɛna ɔse ɛne ɛfa phone ma me de maa me papa nti asɛm a ɔka kyerɛ me papa ne se asɛm no nti korɔ ɔda korɔ nti me nna asɛ ne ho teetee no nti wo deɛ ɔbɛhwɛ akwadaa no ɛno nso so yɛn ho hwee ɛbɛsi nna a yɛde wɔ wɔ eti ɔno ɔnyɛ n'adwene sɛ akwadaa no ɔbɛhwɛ no nti wayɛ ready sɛ ɔbɛhwɛ no a nka sukuu yi akwadaa yi korakora nyɛ sukuu ɛsɛ sɛ nkɔde ne ba kɔ no no. Good. Eh, mepɛ sɛ mebisa sɛ ne ba yi a ɔno ɔne wawo yi saa mmerɛ yi, eh, ɔba no kɔ ne nkyɛn, ɔne ne ntam ɛte sɛn? Akwadaa no deɛ, ɔhuu ne papa koraa na ɔbɛyɛ 9 months na ɔhuu ne papa no. Ɔgyee ne to ne so, ɛno ano no. Ɛna ebi wɔ hɔ a na ɔbɛsi akɔ Kumasi, ɔsɛ fa ne hyia me hotel junction. Ɛno koraa, wei koraa wobisa no koraa sɛ ne papa ɛkɔ koraa, sɛ ebi ɔno wate ne din a, ɔhu no wɔ TV so no na ɔbɛhu no. Na pampam no ara na ɛbɛma no ahu no. Apart from no hwee nka ho bio ma ɔbɛhu no bio. Na pampam no ɛna ɛbɛma no ahu no. Ayi maame no no. Obi ka kwesi de aduane aduane ɔsɛ fún aduane ama na wale kama. Ɛyɛ Eti ne ba no ɔmbɛhwɛ no because ne ba yi ɔnyɛ akwadaa akyɛ sɛ mebrɛ ne ho koraa no a ɔbɛkɔ ne papa hɔ. Akyɛ sɛ n'ani gye ne papa no ho papapa. Eti ɔnyɛ ready sɛ ne ba no ɔhwɛ no. Ɛmi bi kora de ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛfa no akɔma ne sewa bi nam sɛ mente aseɛ da me me mɛbrɛ. A ɛdu baabi a mede ne gyigyi m'ani na ɔbɛtam no akɔma ne sewa mente aseɛ. Mempene. Na nsɛm a ɛkɔɔ so ba nyinaa no, moatena ase asi nkonnwa aka ho asɛm anaa? Daabi. Nhyira FM no a yɛkɔeɛ no, yɛn deɛ yɛn abusua afoɔ no koraa deɛ yɛnhyɛ da sɛ me maame frɛ na ɔmfa, me papa frɛ na ɔmfa, me so me frɛ na ɔmfa. Ɛma me papa ka kyerɛ no se da ɔbɛhyia no Accra no, Adom TV foɔ bɛtwa, Thunder TV foɔ bɛfa, TV station biara bɛba abɛfa. Deɛ ɔbɛyɛ no Accra abɔnten so no, ne car glass nyina ɔbɛpaapae no. By ɛnna a mema ka asɛm no deɛ, mehwɛ sei obi bɛfrɛ mpo aka nyansasɛm akyerɛ me. Ɛnyɛ saa na ɔkyena bi me papa kɔyɛ mistake bi a, hwɛ na obi anyina hɔ anka no ɛnnɛ. Nnipa hwɛ ɛnna fam, ɛnyɛ easy. Mebrɛ paa. Me maame nso wabrɛ. Sɛ me maame nni ahoɔden biom a, ɔno kɔ brɛ abɛhwɛ me ba no. Me nso meyɛ adwuma nanso ɛsiane sɛ menni sika, ɔnhyɛɛ me dwa da nti no, nneɛma no a metɔ mekɔfiri nti mede wɔn ka. Ne ba no nti na made saa ka no nti ɔmɛtua saa ka no. Nyɛ saa mempene. Sɛ wo ba no sɛ wɔ how many years? Aka two 13 April no wanya 5 years. Oh, okay. Sɛ school gyina sɛn? Ɔ KG1. Oh, KG1. Oh, okay. Me nua ba ɛsɛ koraa de mɛka sɛ yɛsini adwuma nti ne yɛyere. Ɛberɛ a Big Akwes ɛsoma mpanimfoɔ mu a wɔbɛto abɔfra no dini no, wɔnhwɛ no ne saa nnoɔma nyinaa, wɔtumi afa phone afrɛ wɔn mu, wɔtumi akɔ wɔn nan so no wɔadi nkɔmmɔ. Sɛ bi a asɛm sei Big Akwes wɔnhwɛ ne ba no. Mepatwo ae mebɔɔ Nana Afram amaneɛ, ɔno na ɛbɛto akwadaa no din. Mebɔɔ no amaneɛ, mebɔɔ no amaneɛ wanyɛ asɛm papa bi anka nkyerɛ me na mesɛ agya, ɔno deɛ ɔyɛ ɔsomafoɔ, deɛ ɔde n'adeɛ ankasa koraa mmua no ano, ɔno deɛ dɛn na ɔbɛka na metwaa akyire. Nti bɛsi nnɛ deɛ, Big Akwes no, ne sɛ wayɛ kɛseɛ, sɛ wayɛ kɔkɔɔ, sɛ wayɛ tuntum, mennim ne nipa ban a ɔyɛ. So wobɛhu no ane sɛ TV so? Agye TV so. Ɛno koraa deɛ ɔde ayɛ me nti ɛma hyimi nso aba so ɛno nti mehwɛ Tender TV. Ma yi afiri hɔ ɛhia me. Nti wohu sɛ Big nti mehwɛ Tender TV. Wohu sɛ Big Akwes aba TV so na ɔdum no? Ah ɔno koraa nti mehwɛ Tender TV menkyimi station to hɔ nti ma yi afiri hɔ menhwɛ. Na ɛsɛ ne korakora no ɛde asɛm ana wɔka ɛde kyerɛ Big Akwes ne ahwɛfoɔ a wɔhwɛɛ saa bere? Asɛm a mewɔ ka ne sɛ meka kyerɛ Big Akwesi sɛ ebia ne nnɛ ɔyɛ akwadaa ne saa no ebedu baabi no ebia ɔno na ebedidi ama ne bi adi. Eti ne ba no a wawo no no ɔnte n'ani nhwɛ no sɛdeɛ ɔbaatan bi awo ɔhwɛ ne ba. Ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ me na mede n'asɛm kyinkyin. Ne suban ara na ɛde n'asɛm bɛkyin. Eti no mesrɛ no ɔmmɛhwɛ ne ba. Okay. Me nua baa, woka asɛm yi, mmerɛ a yɛredi nkɔmmɔ no, wo se wɔde, Big Akwes de edini somaa sɛ yɛmfa ma ne ba no. But wogyee dini no, wo so wompɛ sɛ yɛde bɛtɔ abɔfra no. Ɛdeɛn nti na na wompɛ saa dini no? Deɛ nti a mempɛ no, onipa no a ɔsomaa no sɛ ɔmmɛto akwadaa no deɛ, ɛnim me mu sɛ ɛyɛ n'abusuani a, mehu no sɛ wasoma no sɛ ɔmmɛto ne ba din. Adɛn nti na wawo wo mfa wo ba nto wo ho? Ɛdeɛn ntia? Ne kyɛ sɛ wompɛ akwadaa no nti na wompɛ sɛ wode no bɛto wo ho no. Me pakyɛ o, wohu sɛ yɛ yɛ yɛnyini kakra, mpanimfoɔ bebrebee awo but moamfa abɔfra no anto wɔn ankasa ho nti edin toɔ deɛ wɔn na ɛbɛ decide sɛ mepɛ sɛ mede no to yi. Me pakyɛ o, sɛ obi wo na sɛ ɔpɛ sɛ ɔto obi ba din a, ɔne ne yere na ɛdecide. Ɔne ne yere, ɔne man decide ɛsɛ ɔde ne ba ɛto obi. Mehu yi ara ne sɛ papa no aba sɛ Big Akwesi fa akwadaa no to me. Me nso so me woyɛ me maame na ɛhwɛɛ me. Yɛka so ma wo deɛ nka me maame na ɛyɛ me kunu ɔhwɛɛ me. Eti din a me maame de maa me no, ɛna obisa me sɛ ne papa de sɛ na me sɛ ɔde Asamoah. Eti me maame de Tracy ne to no na me nso mede Asamoah ne sɔɔ so. Nti ɔde Tracy Asamoah nti ɔde Adwoa Asamoah. Ɛna ne papa no nso di Kwasi Asamoah. Nti ɛyɛ pɛpɛpɛ yɛde ne too ne papa no ara. Ok, ne sɛ ɛɛ badintoɔ no a Big Akwesi somaeɛ no a wɔn baeɛ no, ne saa badintoɔ no na ɛyɛ kwa? Daabi, ne papa no nso ɔnim sɛ ne ba no de, ne ba no, ɛ, ɛ, ɔno ara din na yɛde ato ne ba no so, nti sɛdeɛ mefrɛ ne ba no, saa na ɔno nso frɛ ne ba no. Pɛpɛɛpɛ. Nti ɔno deɛ ɔnim sɛ saa din no deɛ, anyɛ adwuma. Enti, ɛnna ɛyɛ papa ma ampa a, mede akwadaa no kɔeɛ a mebɔɔ ne din sɛ Ɔhene Maame. Ɔbisa me sɛ ɛno yɛ din din? Obisa me sɛ wei nso yɛ din bɛn? Memfrɛ no saa, ɔde maame. Enti ne papa no ɔfrɛ no maame. Saa na ɔfrɛ no. Oh, okay. Yo, ahwɛfoɔ Adepa TV so ana mugu so a mohwɛ yi. Yɛne eh, ɔbaa eh, Bega Quiz ɛne nawo ɛna ɔde nsɛm bebrebe ato dwa no. Me nuabaa, Mebisa sɛ, Bere a Kwesi frɛ wo sɛ fa akora no hyia no kwan so, waba kurom yi a, ɔse fa akora no hyia no kwan ho. Adɛn na Bega Kwesi mma fie? Ɛdeɛn ntia? Sɛ ɔde me maame ka no nti ɔntumi mma fie ne deɛ ɔreyɛ no nti no, efie pa deɛ ɔntumi mma da. Nti ɔyɛ a ɔse hyia me Hotel Junction. The last day a mede huu no two years aba. Na adɛn na motwa ɛboɔ saa de ma no? Sɛ ɛka a me maame bɔɔ me wɔ ne ho no no, because akwadaa no yɛmfa aduane pa nhyɛ no, konkom aduane nko ara na yɛde hyɛɛ no. Nti ɛka a me maame bɔɔ, me nso saa ta menyem na menni ahoɔden. Mentumi nyɛ adwuma nti me maame ara na ɛhwɛɛ no. Kyerɛ sɛ wawo biribiara mu no. Ɛyɛ me maame a. Hospital tɛma na wo nya nwoeɛ no nso ɛ? Awɔ kaa me nyinaa me maame a. Me nwoeɛ nyinaa menye mu nyinaa me maame na na ɛma me aduane di. Yo, me nua baa, me baeɛ na wo ba yi nam hɔ a wankɔ sukuu. Deɛ nti na amma no ankɔ sukuu? Book bi a yɛse ɔntɔ, eighty cedis. Me nso menni sika a mede bɛma no akɔtɔ nti na ɛyɛ sɛ mema no san sukuu. Nti na ɔnenam fie no. Na ɔpɛ sɛ asɛm a woka yi, ɛyɛ a na wopɛ sɛ woka gu n'anim ase anaasɛ deɛ? Menka ngu n'anim ase. Kyikyɛni ne pepa a ɔtwerɛeɛ a ɛyɛ ɛyi no nie. Pepa ni, ne book no na ɛwɔ so no. Kyikyɛni biara a ɔhwɛ bi a ɔnim no, ɔnim book ko a kyikyɛni no atwerɛ wɔ so, ɛno na ɛwɔ so no. Ahwɛfoɔ a mohwɛ saa mmerɛ yi, pepa no nie. Books a yɛatwerɛ no wɔ se no, ɔse English, KG1, Maths, Creative and then okay okay yo ahwɛfoɔ ɛɛ eh, teacherfoɔ no ɛɛ eh, books a yɛatwerɛ ma maame sɛ wɔntɔ ɛno no nti wei na wɔn sɛ wɔn ka nyinaa yɛ sɛ. Eighty cedis kg one kg one ah, ɛnyɛ ne nyinaa koraa no no mm. na me me di kan atotɔ kakra dada mm. nti ne deɛ aka ni ɛna ɛwɔ pepa ne so no sisi a na anɔpa no ɛyɛ bɛyɛ 3 days ni ne yɛatwerɛ ɛna ɔnkɔ sukuu. Okay, na ɛbaa saa na wafrɛ no papa ka kyerɛ no? Onim biribi adada, mefrɛ no koraa ɔmfa. Wofrɛ no ɔmfa? Daabi. Na bere bɛ paa na wode hyia wo kunu? The last time a mede hu no, 2 years aba. Ah, wo sɛ the last time a wode hu wo kunu? 2 years aba. Big Akwes. Mpatsɔ ae. Menka asɛm nto ne so da. 2 years nie. Ɔfrɛ me wɔ phone so koraa, ɔno ankasa personal frɛ me wɔ phone so deɛ, one month ago nie. Ɛno na me sɛ ɔsɛnde 200 cedis mefa nkɔtua akwadaa no school. Nso school fees ɛda hɔ yɛ 8 million. Awe saa 8 million ɛda hɔ. Sɛ bia na ɔtuatua no kakrakra. Ɛno deɛ sɛ yɛnyɛ ne saa, once a kyikya akyerɛ ɔba deɛ, sɛ ɔno nso ɔne kyikyafoɔ na ɛyɛ adwuma, ɔbɛtua wɔn ka nti ɔno deɛ 3 months no so bi a yɛgye ne nyinaa bum. Nti sei no ɛfiri sɛ wonkɔ no hɔ 2 years no wafa bɛma foforɔ anaa? Big Akwesi koraa ma me masɛm ate m'ani so because menim sɛ deɛ ɔde yɛɛ me no mekɔfa bi ma foforɔ a saa na ɔde bɛyɛ me. Nti no mendate, mewɔ me baabi mempɛ problem. Mepɔn metɔn m'adeɛ wie a mepɔn a mekɔ me fie. Meyɛ okay biribiara nso nha me. Nti ɔno deɛ deɛ meka ne sɛ ɔmɛhwɛ ne ba. Oh, okay. Watumi awo 5 years wohwɛ akwadaa yi a ne ho nni asɛm. Akwadaa yi nyɛ yalefoɔ. Ɛdeɛn nti na wode wo ba retete? Obi wɔ koraa ne ba koraa yɛ yalefoɔ nso ɔmfa ne ntɛtɛ. Oh, okay. Megye di sɛ Bea Kwesi deɛ menim no wɔyɛ adɔyɛ ma nkurɔfoɔ. Bea Kwesi ne yam ɔyɛ good but yɛbɛkɔ ne nkyɛn na yɛne no akɔdi nkɔmmɔ afa ho na mewɔ gyidie mapa sɛ biribi biara no ɛbɛtɔ aso. Mɛsrɛ sɛ mma no nyɛ gidigidi sɛ bia wɔbɛka sɛ ɔba no afei ɛkɔyɛ seisei nti mɛsrɛ sɛ wobɛko akoma ato wo yam na biribiara no ɛbɛyɛ kamakama na asomdwie atumi aba. Why? Yo, Big Akwes, uh, nkra yi deɛ ne nyinaa ɛkɔma wo. Uh, me deɛ menim sɛdeɛ wosi teɛ nti menim sɛ asɛm yi a ɛba no deɛ ɛnyɛ adeɛ bi a ɛbɛyɛ eh, abufuo ama anaasɛ ebi a adeɛ a wontumi nyɔ wobɛtumi ayɔ. Nti bi akwes bɔ mmɔden na yɛn nyinaa no, yɛn nyinaa yɛbɛdi w'anim sɛ du sɛ wobɛboa no a, because ɛbaa sei no ɔde ato dwa. Nti sɛ ɛba sɛ na wobɛyɛ biribi ama no a, yɛn nyinaa yɛbɛba na yɛabɛso yɛbɛma live coverage ama ewiase nyinaa hunu sɛ ampa wo nso so no watumi abɔ ho mmɔden. Nti Big Akwes, menim sɛ sɛdeɛ wosi teɛ no deɛ, wobɛdi ho ni yie paa. Me nuabaa, wo se wɔ asɛm a woka kyerɛ Tracy, ɛdeɛ asɛm na wopɛ sɛ ɔreka? Yoo, m'asɛm a meka kyerɛ Tracy ne se, medɔ no, ne din no nti na mede ato me ba no, sɛdeɛ medɔ no no, mepa no akyɛw, ɔmmɛfa me ba no ma me. Medɔ no papapapapa. Ayɛ sɛ wawo barima yi deɛ, ɔmmɛfa me ba no nka ho na ɔmfa mo mmienu nya, mede no kyɛ no, because medɔ no nti na metoo ne ba din. Ne din no yɛ me dɛ nti na mede too me ba no. Na sɛ bɛrima nka bɛrima na ɔsɛ kɔde ne kyɛ o na ɔde. Dabi, me ara mede no akyɛ no firi m'akoma mu because medɔ no. Nti mede me ba no akyɛ no nti ɔmmɛfa no. Nti na mato ne din nso Tracy no. Nti mede no akyɛ no, ɔmfa no. Meda ase. Menim sɛ Tracy deɛ, maame, sɛdeɛ wɔsi akasa yi no, Tracy nso ne yɛ. Megye Tracy di. Tracy, ne yam yɛ papapapapa. Tracy Boakye deɛ, in fact, wobɛnya bi aka na sɛdeɛ wɔsi teɛ no deɛ, maame wɔbɛgye wo ba no so no, me deɛ menya ne ne nkasa adeɛ, but megyina aka sɛ Tracy deɛ ɔbɛyɛ saa deɛ no de ama wo. Nti kɔ akoma to yɛm paa. Yo, ahwɛfoɔ, na dwumadi yi me a mede brɛ mo, me din ne Akwasi Agyeman. Wobɛtumi afrɛ me Agyio. Me namba egu screen no so. Biribi ani afrɛ na yɛntwe nkɔmmɔ. Me ne me nua bɛrima a ɔtwa camera yi maa anaasɛ ɔtwa video yi maa me ɛyɛ Solomon, ɔsɔfo Solo, a ɔno na ɔtwa saa adeɛ no kama kama de ma. Nyame nhyira mo nyinaa, yɛbɛsan ahyia bio. Me nuabaa, sesei no wakasa pii. Sɛ nnɛ a me ne wo kasa yi, Big Akwes ɛyɛ n'adwene sɛ sɛ wɔba na ɔno abɛware wo a, wobɛyɛ dɛn? Ɔno ɔnyɛ nipa bi a wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛware o. Sɛ osii so nyɛ nnɛ, nyɛ me nkoa na ɔbaa a wafa. Wafa bebree nti ka wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛware a nka waware dada. Ka menye mo no koraa na nka ɔstarte yɛɛ me ho adeɛ. Oh, sɛ saa mmerɛ afei n'ani aba ne ho sɛ sɛ wo ho ayɛ sɛ firi deɛ nka ɔbɛba abɛware wo. Oh daabi, ɔnyɛɛ ready sɛ ɔbɛware. Ah, okay. Ne sɛ wayɛ ready sɛ kaa ne bɛware wo. Pakyɛ daabi. Oh, ɛhyɛ wo tirim. Ɛyɛfoɔ ɔyɛ ready paa, waka gu w'aso ketewa bi. Ayo, saa mmere yɛpɛ sɛ yɛba na yɛne n'abɔfra no, ne ba no, ɛbusa ɛdidi nkɔmmɔ kakraa bi. Hɛn. Tracy bla sɛ bla. Iyo. Okay. Maame dɛ frɛ wo sɛ? Asamoah Tracy. Asamoah Tracy. Wodi mfie sɛn? 5 years. 5 years. 5. Wonim wo papa? Yɛfrɛ no sɛn? Yɛsɛ yɛfrɛ no sɛn? Ahwɛfo, wohwɛ ne kasa na wosɛ ɔfɛle ɔfɛre yɛ ɔfɛre yɛ ɔfɛle yɛ eti okay, wo papa wo sɛ wo papa de sɛ ee kafra kafra bɔ amala akora ne de sɛ ɛni jɛ nko a kafra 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 ɛɛ ne wura ho ne wura ho. Nti ahwɛfo, wei deɛ nkɔmɔ yi twe no. Okay, so. Okay. Miano, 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 miano. Kafra. Miano. Oh, okay. Yɛka Big Akwes asɛm na ne ba esu no. Yo. Me nua ba, Big Akwes, ne nyina soɔ paa ne sɛ, wɔ sɛ abɔfra no nyɛ ne ba no nti na wɔnhwɛ no anaasɛ ɛdi ntia? Ɛdeɛ no koraa mennim mpo, ɔno a na ɛbɛtumi akyerɛ. Ɔno na ɛnim deɛ nti a, mede mennim. Oh, okay. Yo, ahwɛfoɔ, mogu so a mohwɛ yɛn wɔ Adepa TV so. Saa mmerɛ yi, abusuafoɔ, menim sɛ mowɔ ɔdɔ sononko ma Big Akwes ne maame yi. Sɛ sɛdeɛ maame yi de number yi too dwa yi, ebia na wopɛ sɛ wonya nteaseɛ paa anaasɛ deɛ question bi wɔ hɔ a yɛntumi ammisa amma wo. Number no gu so no, wobɛtumi afa na wafrɛ maame na ne adi nkɔmmɔ wɔ Adepa na wɔne no atwe nkɔmmɔ. Na saa mmerɛ yi, menim sɛ biribi a ɛwɔ hɔ biara no, wobɛma wɔahu deɛ ɛkɔ biara. Dwumadie yi, yɛgu so, yɛne ɔmaame, yɛne ɔpapa nso bɛkasa, atwe nkɔmmɔ, na wɔn nso no, wɔde wɔn fa anaasɛ deɛ wɔnim fa saa nsɛnsɛm yi no de ato dwa ama mo nso, nokorɛ wɔ mu biara no, yɛanka sɛ yɛabobɔ yɛn tirim na yɛaka biribi. Nti yɛn nuabaa, yɛbɛda ase sɛ wo ne Adepa TV atwe nkɔmmɔ. Mpakyɛ yɛm, me nso mɛda obi biara ase.